na hye na asori no mu Sofu Kodwo Boakye bosom na hye na asori no mu Sofu Kodwo Boakye boys miensa wo ho no omu na esom wo asori dem wo wono omu nim baabi o mukwaje saa bosom no baabi a box ni gina na wo di bible no to so e preach no montutu ho no monpega saa box no na montutu ho saa bosom ne hye ho say o ma bible ma anointing no yo ma osofo we gu nanimu ase no osofo kira bosom wo so kira bosom ye nkwasi asam na bosom ye de abosom ne na edi nya no Isaac na obi ye bo anko na ebetumi ama wo enkondwa ene ni wardrobe ne dining ne bar ene ni dressing mirror e wo man we mu ane bo no e dafo Isaac na obi ye bo anko na ebetumi ama wo sa anyama we ya e bo no ye fufufu wo peteki nkondwa Italy kondwa Germany US Egypt kondwa first class Isaac na obi ye bo na ebetumi ama wo na beto kondwa Isaac na obi ye bo na service ka ate brrr ebusuan for too much ena mo ndi guso a mo hwe bebia me wei die mo amoni tua se in fact me ba ha se ya e sunsum nkomo ne ebebo wati ase bebia mo wei eye me maame Queen Aisha ne ho aso ye na maba na hanum se no e sunsum nkomo se ne America no ye bebowura sunsum na ya hwe ne ekoso se nimpa wo ho a e wo so obon ho ban se obi betumi ato aduro e yampa se akwankere eye adwuma se obi kire wa akwankere se kona koya o ya yampa se eye adwuma ana se ya grobi ina yedi sanyema we mu ina kan ina ye ba betwetwe nkomo fifi we ni na hwe me wabla mi twa me ho akwa aba Mommy akwa aba mo ho te sei adumboko mo boss ho ye ya me mo ho ban pa no onye ne yiye maye ewiase ne ho semo Mommy Ghana fo beble ate won kapa ebimu huni se ye maame we die wo den in fact won sema wo kan ne wonyama wo ye ni na enokra ebem live and colored bibi wo hono mana bibi ani ho we akwala boni pa me nyina social media na me nchiro de ho wo ba se one in one me nko de me chiro de ho eye nokura wo wiase ama nokura nurse sin wo ntoro ka hu se da se bo te se hwan wo bewu ti wo wiase a se eye kokko ama obi hu se eye kokko eye tuntum ama obi hu se eye tuntum eni wiase afefe de ati anase se bi wiase fi enne de nsika enkotwa ntoro wo betumi wontumi akase mentumi enna ma o se mani so hye no enna obi ati medin ba bia no wo ba masone nso a wo besen afa futu akofie wo de kotu sumi so a wo benya so mfa so eno no na mami bi sa ma asem wiwo amanfo se akwankire kra na eno ne den akwankire den na ya akwankire ne se wo ba kwa Aisha so ne ye mama woduro time e wo se me hye o se di ne di sa duro no so pepepepepe mempesu be feli wo feli na nya adwuma na nya me ya ba na akwankire ye de ne yeso no nko ne se bi asofofo de no asofofo de ne de o ma ya ma azanse ya wuram Yesu Kristo ba asasi so no wo ma wo bia ma me baye da ana ebo cameraman me bo an mo mi anka no kore no Yesu Kristo na yedi ne din atwi akra ese ye ma urade no wo mo wo bi ba me baye na me pese ni pamodi to mo adwu mu se da ben na wate se osofo from ami aba sore dem mo se ma me wo ye bayifo ye mo tutu osofo ne ye da efro no ana ma me ede ne ba sa ono anga sane maame de sofo mi hu sofo bia oga anya sa na wudi otimi ka cho sa wo maame ye bayifo na watimi akotweto maame epei na wakọ na wudi wo maame ate se kwatiri kwaso obema ontoma tie ne din se kwatiri kwaso obema ontoma tie ne din ana na wo yo sofo no wantimi ansi wo maame baye wantimi ammo ne baye na me de otimi ka che me se me maame na eye me awo ya mumi ehwe bibi na mami sofo bi ba Ghana ha se ebe ye nyankoma de ye nyama bebre pa na ye friend sofo Kodwo Boakye o wa sole kese pa e o kasoa nyankoma de na ye bosum na hye na asore no mu sofo Kodwo Boakye bosum na hye na asore no mu sofo Kodwo Boakye boys miensa wo ho no omu na esum wo asore dem wo wono omu nim baabi o mu kwaje saa bosum no baabi a box ni gina na wo de bible no to so e preach no montutu ho no monpega saa box no na montutu ho saa bosum ne hye ho na bosum no apam no ne ko ye no wandi so na bosum na ku no
mo sofofo miensa no young boys na mo ka ho no mo nyina mo bewu asema wo kan sofo bi ba abontene ya frɛ no sofo amoakwata wa be ka the same thing o say asofo nketo miensa mo sofo Kodwo Boakye na ho no mo bewu so no mo ne koye na so mo do mo nya hwe wo si wo koye ade ma ba be jaw wa koye wa ade mo de no mo aye wo ba be je me ne se adwuma me ye na se we na ye funyare na me no na ye adwuma na me ba no na se bia me kod fo we amani pakoro na kan koro che me se ma me da bi na wo pese uti enye we na ye funyare no we na ye funyare eni nkire se wo tan me wo pe me ye die ntina wo kire me no woman super pese ya kase osofo no do omu nti no de osofo no be kase omu nya bia no omu ye enen sonso na ba mu nyina so na de eme ne se ekọ na yere na maso se sika no omu dibi oba ne dibi aye no ho edibi aye nkwala no ho de eme ya no no nti we say no ebe kọ sofo Kodwo Boakye na busuoma na sa asorefo ni na sa boys no asore ma na nka ho mrantie miense na omu ka ho na omu kọje sa adie no omu musa womu omu nkyire ba bia omu kọje ye na omu nyimfiri ho omu san fa nko mo meye mo asore ebe tintim bibia nya mo biom na nti asofofo nso tumi kọje eduro bosum de ya so ya wo mo je wia na omu se abosom ye nkwase asem bia ba wo hada wofa anya nsem nyina na ye ka ko Aisha metime ma Bible ma no ntimo de ntana hunu se o ma Bible ma no ntino yo ma osofo we gu nanimu ase no osofo kira bosom wo kira bosom ye nkwase asem na bosom ye de ende abosom ne na edi nya no nka nya sababi anka we papa no wanyina duro no emu be ye ne den emu be nu duro nko nani be fere atime gira asore manim sai ma ja me yere asore ba bi kura ye na se me kondo ametime acho no madiw nananom kafra sofo mu a atime gina asore manim akase ya ne yie mo no nti no sa no bosom ne na e ma na e kan na se abosom ne na edi nya no bosom ade no wa mehye me de o mehye ne se oho ohwo da ku dade ye wom wa bosom ne na wo bodin na ai won be hye me de ne wono ko be on se fra kokosa lolo won be hye me de no bosom ne na edi nya no wa hye akwahye konkoma ne bosom ni o papa tukwan o pesi kanti no twa ntoro so na e kon bosom no na edi nya wo no sofo no akwahye obi bosom na ni sa ni pa kwa no bosom je se nye ni wo tukwan na ne basika obejinti na akwala no twa ntoro so bosom ne ne de ana osofo no ko yi ni nyina no pa manchester petro wom ni wo hye no na edi nya no ebi amenu kasa wo aburo kire osisi mu nya den udobnada anase da bi mpo ewo ho ba emu nya den enti wonu yire betena se mfie du mfie wa awo ma akwammo no mu nya den awo no ntime ma ebi amenu kasa fablo da wuyam asorbene na manipa wonu mu wanka eye kuro mema obi na woso a ekuro no wu a enka ne beko entitie na sopam yare efre no HIV etwere junso kurobo gonorrhea hepatitis B stretch marks chicken pox na efre no sempo junso diabetes pressure sika nyina mensem asase asem ya ton sangra wo de asimiyem awo no ma o de epua wutie me American lotto ana asase asem ahini asem court asem sika asem ana ne nyina ko Aisha meye nti wo fa me number na ana ko Aisha yesi aware me na fofo nyina aware me menware mema otoma egu wase mama pensra kan wani echi mema holistic na mama pons enu ano obema no toma na wo de egu wase mema otoma kama eye lucky na mama pensra wo de beto wani echi na mama powder mama holistic wonso benya ware na me ba benya botre we wo kama mba no be ma na be ma no so be ma wo ba na se wonya yere nware a e wade a me de be ma wo wo benya yere ware me mo pons ene me mo me share drama ko huru wani mu 4 days eno ano no wati mbe ma wo benya yere ware
ebi ana ya to honhom na ntwibini asra wonim sɛ wo de menya ware aware okora ne munya menya bi wo ba me shedro na ma ko huru wanim 4 days eno ano no entity na sopam yare efre no HIV edam asorbene me dobnada sika nyina me nsem American Lotto asase asem ahini asem ana court asem aware asem ana ya ton send ya gusi me bayem diabetes pressure stroke ni nyina meye nti bo homodin say fa me number ne 055 1232721 055 1232721 wo frame ya ayare sabeye wodia anije beye wodia yedie beye wodia medamase na me pa cho o ka bibi se sika ngina mi nsem na yare sika ngina mi nsem ne sa abonsamfo atu ne nsom tokuro mo betena se mo be obeje wiase aban sika ngina be ne ka wondi ne nanum ene won fanye mmasem ene oye be man so won fanye mmasem abaifo atu ne nsem tokuro enti abusuafo betena se agiko aton kokokura de amana ebe hye beton ne amane be wie na o mama mframa abefa mframa be fiska no abefa nti de bia na aboneka nti obmama na de amana aworo na nsa wa wie ne bibia wo be kudwom no wa hwie kakra aworo na nsa wonya ne sa amma ne 7 days enu ano no woti wo ye den obi tumi ton ade ukọ Accra market ene Kumasi harum si market ene eya say say wo ba mama otugu me so sister wadware wi anopa na ukọ no fa bi 1 2 3 4 ba ma 3 fa bi fifa on sa kọ sa wo kọ kwanso 2 weeks sa be kọ kwanso 1 week e de na wo gen sister ni oyonko ba enu ya ba ma emfa on so wo aburukyira wo dware mrofo anasa se bi wo bon pampers freme wo freme ya wo so bedi ye o sika ne be wo dia e bia na wo aburukyira wo nya krata me ye krata ma ana wa boka be fa oba bi kọ wo se wo nsem fata no wo pe no nko dia me kam abom wo betena se mo nko da nyina ba ma bi obetumi aboka atwa oba university awie afelo oba ne o se wo nya me class wo boa ana oba no ko betumi atwen be ma no okodu aburokyire wi a na waje oba na abesia kọ ba bi akọware wo boa meje oyere meje be ma no de amaw meje be ma no de amaw nti bo ho modern family number ne 055 1232721 055 1232721 makramo yo ebusanfo se mo amoni tua wotene e koso aha ya ma me Queen Aisha o se fa ne number na frɛ no hwɛ hwi ani wiase mu a ye problem ani wo bibia wo wiase bia mu solution e wo ho wati ase nti frɛ no na obɛboa wo esan se ahobambo ho ehia obo ho ban a se wo ye nipa na obɛbɔ ho ban de e yade a edimu pa nti frɛ Queen Aisha na ombɛboa wo meda wase makra wo